Asante Kɔtɔkɔ ɛresume wɔn training no na mɛsrɛ me se ɔmo a ɔmo yɛ President's Cup no, ɔmo mmoa no yɛ nyinaa yɛn plan President's Cup no nhyɛ baabi a it will give the teams who are going to participate the needed rest. Ɛyɛ very important in football. Rest ɛyɛ very, very, very important ɛwɔ football mu. So all of us ɛsɛ yɛba ne agree on something sɛ President's Cup no, ebia in the middle of the season yɛmmɔ, anaa yɛbɔ last league game wie a, yɛmmɔ President's Cup no mfiri hɔ. Ɛnokorɛ sɛ Ghana became a republic in the month of July, but based on calendar ne yɛwura no, the month of July na yɛbreak mmeranteɛ no. Enti Asante Kɔtɔkɔfoɔ yi anya week wei, one week, ɛna ɔmo nya ɔmo bɔ FA Cup ni ɔmo break 18th, tìmí fan sɛ ɔmo anya bɛɛ 13, 14 days. Bɛyɛ 2 weeks. Hearts ɛnso ɔmo bɔ wie yɛ, ɔmo anya one week bi. Before that, ɔmo kɔ adeɛ ɔmo sɛ ɔmo amɔ FA Cup ni bi nti no, ɔmo nya more than a week bi ansa na ɔmo bɛnya wei no. Ɛbisa panyin, yɛnya ne saa football scientist bi abɛka kyerɛ sɛ you need rest. And ɔmo mi mmɔ President's Cup no ebi a right after the season na mmeranteɛ no sɛ 3 weeks break, one month break a, na ɔmo agye na ɔmo kɔ na ɔmo akɔ rest enough na ɔmo aba abɛtoa so. Anɔpa yi Asante Kɔtɔkɔ mmeranteɛ no ɛyɛ medicals. Ɛno na me bɔɔ so ɛwɔ Sunday Special bi sɛ pepe ade na play nam se medicals no yɛha ne yɛmfa no serious. Teams no te sɛ Chelsea abɔ ɔmo yi awie yi, ɔmo bebree ki mmeranteɛ no, obiara yɛbɛtake vitals ne nyinaa. Wobɛgyina fidie so ama yɛahɔ weight wei wei, wokɔba no wasa bɛgyina so, yɛhu so wakɔyɛ kɛseɛ, wakɔ sɛ saa agu mu a yɛbɛtwe mu nsuo saa ne ɛyɛ no so that you come back to the shape na yɛ expect wo no. Ɛyɛ pɛ no. Nti Kɔtɔkɔfoɔ no ɛyɛ wɔnom medicals na nɔpɛ yi. Saa berɛ a me ne ɔkasa, training ahyɛ aseɛ. Amen are there, the eagle is there. Yɛbɛkɔ akɔfa ɛno report no Nice one. ɛde aba. But for now, abusua panyin sɛ bɛyɛ Pepe Suarez. Transfers no, yɛwuram na yɛbreak transfers no nyinaa ɛde ama wo. Nice one. Wobusa akɔtene bi sɛ Asante Kɔtɔkɔ wɔyɛ sɛ ɔma san fa four bi, infact ɛ five ɛbɛka na ɔmadi ka a na nso seven ɔ ti five bɛka ho a, na sɛ ɔmawura 12. No. Still ɔmo pɛ baako bi ba bɛyɛ 13. Baako bi bɛyɛ 13. Wei koraa ne yɛ sɛ ɔmo nsan dodo no. They were not expected to do that and we don't agree with them. Me, I don't agree with them. Yɛnyɛ football saa. I don't agree. Wei yɛ ɔmo asan yi bebree nya bi mmɔ na season bɛkɔ bebree nya bi mmɔ. Abusa bɛyi, yɛnyɛ football saa. Ɛne deɛ Nana Pinkra Kwesi Wagye Kwesi Apia, they know I respect them a lot, but I disagree. 13 watɔ 12 da daabi, yɛnyɛ ne saa, yɛnyɛ ne saa. Abusa panyin, yɛnkɔ yɛ nim. Nice one. Nti me Konadu Yiadom na mebɛka kyerɛ ha asefoɔ no sɛ ɔmo sosɔ Konadu Yiadom so dodo. Meka na aberanteɛ bi adi matam nam sɛ nya hwee ɛka yɛ adwuma no because obi nso bɔ maba so. Na mmom yɛ na we don't speak based on emotions. Yɛ yɛde facts ne na kasa. Aberanteɛ no ndi ne Konadu Yiadom no panyin ne manager no wɔyi nso no ɛde asisi Hearts of Oak. Mente aseɛ sɛ saa player no sɛsia ne contract awi a ɔrekɔ yi, ɔkɔ in the name of sɛ Tema United o sɛ biribi no, ɔyɛ ne contract ne yɛ ano, ɔse ɔne no asan contract no atɔn no. Yɛnyɛ ne saa. Wɔbɔ Hearts mmienu ni, wɔtu kwan mmienu bia ne wɔ sika ba Hearts hɔ. Yɛnsosɔ no so saa. Na meka kyerɛ Hearts mpanyimfoɔ, Konadu Yiadom wɔkɔ no ɔkɔgye FIFA World Cup, Club World Cup yi bi a nneɛma no Ballon d'Or a ɔbaa mo nka kyerɛ sɛ moma no ma obiem ɔnkɔbɔ Tema United ne wɔnhwɛ sɛ obi bɛfa no a, the platform is big. Nti ɔbɛbɔ Hearts kakraa ne contract, in fact ofiri wafa ne contract wui ne ɔba Hearts. Obi anim sɛ ɔba Hearts as a free agent na Kotoko pɛ sɛ ɔmfa no as a free agent na owura no aba sɛ ɔ dabi, ɔno ɔtim nti ne contract ne wu saa season naa no, ɔno asan no for ne team no. Eti wo paagye sɛ ɔtɔn ma wo ɛna ɔtɔn de gye sika bebrebe firi Hearts hɔ ɛna ɔbɔɔ ya. Yɛte ya nso ɔkɔ Ukraine. Mene wo kasa, Konadu Yiadom ɛkɔ Israel. Ɔno ankasa nso ɛm sɛ onim onim sɛ yɛsi dɔɔgye bɔmbo paa, sɛ baabi a ntɔkwa wɔ bi otumi kɔbɔ bɔɔ. Time wɔkɔ Ukraine na Russia akɔto ahyɛ wɔn so, na sɛ Israelfoɔ yi so wɔn so ko ntɔkwa a, bɔmbo yi Houthi-foɔ to ba na ɛyifoɔ to ba, but ɔkɔ hɔ. I'm happy sɛ wɔnya contract kɔbɔ, but me menya happy for Hearts of Oak as a club. Mese boys ne bebrebe, they use the platform. Ɛbusɛ panyin wɔ wia no wɔkɔ kwa, yɛnyɛ ne saa. Yɛnka nokorɛ nkyɛn players, yɛnyɛ ne saa. Ɛne ne manager no, next time ofiri aburokye baabi a ɔmfa no nkɔbɔ Tema United no, ɔhwɛ sɛ team bi bɛyɛ n'adwene sɛ ɔba abɛfa no a, ɛno ɛyɛ first one. Abusuapanyin, mepɛ sɛ mede ato dwa ɛwɔ ha. Nice one. Ɛnɛ nsɛm no maboaboa no paa na abusua mede ɛbrɛ wo. Yɛnkɔ. Now wowuram ɛwɔ transfers no a, mame former King Faisal defender, national under 20, national under 23 ɛne Black Galaxies, David Ɔpɔn Afrane. David Ɔpɔn Afrane, Ɔpɔn Afrane contract with Accra Hearts of Oak, abusuapanyin, aba awieɛ. Hearts mpanyinfoɔ a open negotiations ɛsiane sɛ Didi Dramani ɛsɛ ohia aberanteɛ no ɛwɔ team no mu. Eti David Ɔpɔn Afrane, in fact Ɔpɔn Afrane, sɛ nyɛ sɛ Hearts change of coach ba yɛ, abusuapanyin, na nka ɔkɔ. Nti Hearts of Oak a open negotiations with David Ɔpɔn Afrane. Na Ɔpɔn Afrane asɛm na, abusuapanyin, ɛyɛ funny kakra. Wúlò adekoro ti a ɛne sɛ Hearts sign David Ɔpɔn Afrane from King Faisal no, sika a wɔn promise aberanteɛ no ɛkaa mu na mma. Na kura yi mu no, yɛn panyini de wo ka no akɔgye a na watɛn ne sɛ wo mu adeɛ. Ti David Ɔpɔn Afrane, abusuapanyin, wonim sɛ ɔde Hearts kɔ status committee nyinaa. He was still playing for Hearts of Oak na ɔde Hearts kɔ status, ɛna mpanyinfoɔ bi ka kyerɛ coach sɛ nneɛma no ma obiem. Hey. Obi a wobɔbɔ wɔ ha wakɔ bisa ne sika. Ɛna ɔde akɔ status committee so wɔbu sɛ sika na ɛma nti ɔde kɔ player status committee, ɛna ɔmo ɛfrɛ asɛm no yɛbuti yɛka sɛ Hearts mfa ne sika ma. Nti nipa no bebree pɛ mpanyinfoɔ no, supporters no deɛ bebree pɛ n'asɛm. But mpanyinfoɔ no yɛ sɛ nea ɛma no mmɔ biem. But new coach aba, a new coach, Didi Dramani. Dramani. Ɛsɛ ohia David Ɔpɔn Afrane. Nti aberanteɛ no ntoa so. Hearts ɛne no ahyɛ sɛ ɛyɛ negotiate. Baba mi nka kyerɛ Hearts foɔ sɛ akwadaa no, sɛ Hearts anyɛ swift a, deal bi abɛbom, only sɛ ɔde ne word ama coach. Nti ɛna boy no ɛmpɛ sɛ biribiara tumi sisa wɔ pepe. Of course, but ɔde ne word ama coach, ti for now deɛ Hearts ɛ negotiate with David Ɔpɔn Afrane. Ɛnyɛ saa ɛna wɔtare na ɔwɔ a, nka the movers and shakers of Accra Hearts of Oak team, obi anim ɔmo yɛ mɔm din a ɔmo sɛ akwadaa ne mu adeɛ sɛ ɔde ɛkɔ status, nti ɛmpam no, ɛnka ɔmo apam no ama ne kɔ. Akwadaa, ɔmo de dollars na ɛtɔ no from King Faisal. At the time ɔmo tɔ David Ɔpɔn Afrane na ɔyɛ hot cake wɔ kurom a na ɔbɔ under 20, na ɔbɔ under 23, na ɔbɔ Black Galaxies, local Black Stars. Hey. Three different coaches, nyɛ sɛ the same coach na waka sɛ coach na pɛ n'asɛm o. That was David Ɔpɔn Afrane for you. Abusuapanyin, Hearts of Oak aberanteɛ bi ɛbɔ two goals etia Asante Kɔtɔkɔ. Kɔtɔkɔ ne Vision FC ɛwɔ Nii Kraku Adjei the Second Sports Complex. Ɛna aberanteɛ no bɔ brace, ɔwa paa, ɔyɛ striker. Wayɛ sɛ Adebayo mo type of strikers no or height. Kabiru, mame aberanteɛ de din ɛde Frank Abura Duku ɛwɔ page no so. Frank Abura Duku ɛwɔ page no so, and in fact on that day he was adjudged the man of the match. Frank Abura Duku, ɔyɛ typical center forward, abusuapanyin. Na ɔyɛ very good in the air. Aberanteɛ no yɛ very good in the air because ɔwɔ height. Boy wei na Vision foɔ no aprofile no sɛ nka ɔmo mmeranteɛ a season ɛbɛ na wie yɛ a wɔn ɛde bɛkɔ amanɔne no, na nka ɔka onya deal ɛwɔ amanɔne. Tie ne yie. Maka kyerɛ sɛ Ghanaian club biara no ne kɔyɛ negotiation na ɔka kyerɛ sɛ player nya deal, aka kyerɛ sɛ wɔntɔn no because wontumi ntua deɛ amanɔne team no bɛtua. Onya deal, but Vision foɔ no yɛ wɔn organise. Na ɔmo frɛfrɛ agents oh, yakora wei ne ne profile ne ne videos eti ɛfa na wakɔ akɔyɛ trials ne bi, but Hearts of Oak, mi ne wo kasa yi, wɔn awie saa transfer, abusuapanyin. Ɛyɛ done deal. Fantastic. Pending medicals. Aberanteɛ no, abusuapanyin, ɔyɛ very young. He was born on the 14th of December 2004. Ɔyɛ 20 years. Abora Duku Frank. Ɔbɔ brace etia Asante Kɔtɔkɔ. Brace ɛna ɔbɔ ɛde tia Asante Kɔtɔkɔ. Brace na yɛ sɛ ɔhyɛ two goals, yes. Season a etwa mu no na ɔntaa start, but ɔbaa mu no, abusuapanyin, ɔwɔ four goals involvement in the league, three goals and one assist. Per my checks, Accra Hearts of Oak awie aberanteɛ de din ɛde Frank Abora Duku. Frank Abora Duku, the 20-year-old striker from Vision FC, Hearts of Oak ɛne no awie. Nti Hearts medicals no, Dr Prince Pambo ɛna ɛyɛ Hearts medical, former Black Stars team doctor. Ɔno ɛna conduct Hearts medicals no, na Hearts mpanyinfoɔ ogyidie wɔ ne mu yie paa. Ti normally yɛn mpɛ sɛ Prince Pambo ɛna ɛyɛ. Last week na doctor atua ne n'akyi kakra na watu kwan waba. Doctor abɛduru, eti Hearts of Oak players na ɔma line up, aberanteɛ de din ɛde Prince Kɔbena Owusu ɛne saa mmeranteɛ no nyinaa no, Dr Prince Pambo ɛbɛyɛ medicals no ɛde ama ɔmo. Na afei wɔnom ayɛ ho adwuma. Saa pɛpɛ ɛna pɛpɛ ɛno nso ɛteɛ ɛwɔ hɔ. Nice one. Abusua, Nations FC transfer no mu bɛka sɛ ɔmo ayɛ din kakra. Nations ɛnam akyire ɔmo akɔ sign ne Young Apostles centre back Sulemana Yaya Abu. Abu Sulemana Yaya, 3-year deal ɛna wɔnom asign ne aberanteɛ no. Na pɛpɛ aberanteɛ no ɔyɛ captain ɛde ma Young Apostles, asuafoɔ nketewa no ɔmo captain no. Sulemana Yaya Abu asign ne a 3-year deal ɛde ama Nations FC. Nations ɔmo yɛ prepared to lose ɔmo captain Razak Simpson Same. for the right price and for conditions a wobana negotiate yi a ɛnora on Sunday Special mede conditions ne to dwa. Ɔso ɔpɛ $200,000, wobana sika yɛ 150 ana Nations ɛde ne sell on clause no waba anim, nti obɛtumi ne waka na abɛduru 50 50 na ebi a ɔtua $100,000 sell on clause na akɔyɛ 50 50. But ɔmo afa aberanteɛ yɛ de din ɛde Suleiman Yaya Abu ɛde ɛreplace aberanteɛ no. Panyin wɔn de ne ɛreplace no and ɛyɛ done deal. Nya afei na Nations ɛkui ho nkɔmɔ, ɛyɛ done deal. Nations awie na woka bibia ne Gold Stars asɛm. Abusa panyin, Gold Stars, mene wo kasa yi, wɔn mo asan ne Bernard Kɛse. Accra Lions forward and he did Bernard Kɛse. Bibiani Gold Stars afa no on a 3-year deal. GPL transfers in there headquarters ne Ne nyinaa. Baabi a yɛde Yɛ ne wobɛwura. Baabi a. Eti Bernard Kɛse, last season ɔbɔ ɛde ma club a ne din ɛde Accra Lions. Na Kɛse nso koraa sɛ ɔno nso hyɛ Kɔtɔkɔ naano na ɔmo kɔɔ yɛ no, Kɔtɔkɔ kɔgye three bi nam sɛ ɔno nso hyɛ goal. Hey. Mene wo kasa, Bibiani Gold Stars, the league champions, ɔmo kɔbɔ CAF Champions League. Abusua, wɔnom awie Bernard Kɛse. Bernard Kɛse is another young boy, just 21 years. Bibiani Gold Stars, 3-year deal ɛna ɔmode ama aberanteɛ no. Ɔtumi bɔ as a center forward, ɔtumi bɔ on the left wing. Now ɔyɛ Bibiani Gold Stars bonafide. Last season aberanteɛ no ɛma yɛn four goals and five assists, nine goals involvement. Ɛna abusuapanyin, Bernard Kɛse yan last season, four goals, five assists, na ɔbɔ on the wings. Maka kyerɛ sɛ winger deɛ, wonya 10 goals involvement, abusuapanyin, yɛ anan kɛyɛ paa. Ɔyɛ just one shot of target a yɛ amesɛte de ma wingers no. Ɔhyɛ 4, ɛ assist 5. Nti Bernard Kese ajoin Bibiani Gold Stars on a 3-year deal. Ɔyɛ just 21 years. Waba bɛka Gold Stars project na wɔnom egu so, abusuapanyin, wɔn ɛyɛ no Gold Stars project no, waba bɛka ho. Ɔkae goalkeeper Golden Kick fɔde no bɛha adwene ɛwɔ FA Cup no mu a, ɛba penalty sɛ no ɔkura mu, ɛba sɛ bɔɔl no ba no wayi, aberanteɛ dede ɛde Kelvin Kofi Saba. Kelvin Kofi Saba. Asɛ na napampam apa kakra. Yeah. Mame Kofi Saba Kelvin ɛwɔ page no so. Abusuapanyin, yɛka sɛ aberanteɛ no, Karela United afa free. Hey. Sɛ ɔmo akɔ nhwɛm na ne contract awu. Golden Kick fɔ sɛdeɛ ɔmo play aboɔ den no. FA Cup na aboɔ ɔmo, abusuapanyin. FA Cup na aboɔ ɔmo paa. They made huge advantage of the FA Cup. And aberanteɛ ni nie. Nyɛ referee ya. Kofi Saba ajoining Karela United. A free transfer ɛna ɔde awuram ɛwɔ Karela United. Wɔn mpɔ boku no a, aberanteɛ no nso ɛkɔ akɔsi akan ɛde ama Karela United. Nice one. Abusuapanyin. Yes, sir. Stephen Owusu Banahene a Bibiani Gold Stars ɛrelease no asɛnde shock ɛde ama teams bebrebe. Stephen Owusu Banahene, world best Santase de hyɛ ɔno pɛ ne world best. Abusuapanyin, ɔbɔ ɛyi ɛ holding midfield, otumi bɔ holding midfield, otumi bɔ central midfield. Ɔnyɛ osua no, ɔbɔ as number 10, but ne ho ɔden nti no ɔde ne gyina mfimfini hɔ baabi a ɔbɔ. Na abɛka Ash Gold champion building Ash Gold team no na ɛyɛ Stephen Owusu Banahene ɛne Apia McCarthy ɛde gyina mfimfini hɔ. Gold Stars release no. Ne contract awu, Gold Stars release no. Asɔke nkɔfoɔ bebrebe because ɛberɛ a na Banahene ɛjoin Bibiani Gold Stars na Hearts folk ɛdim tintiman pa, ɔmo pa aberanteɛ no gidigidigidi. Teams bebrebe ɛbɔ wura mu but ɔmo anya. Aberanteɛ no abɔ ne contract no awie, opirae. Megye di sɛ bɛyɛ pira na megye di pa sɛ abusua bɛyɛ pira na ɛna ama ɔmo release ne sɛ ɔno nso ɛmfa ne like ɔyɛ free agent, obɛtumi akɔ baabi a ɔpɛ sɛ ɔkɔ. So Stephen Owusu Banahene ɔnso ɔmo release no. Ɛbisɛ pɛn sɛ bɛ champion. Richardo Pepe Suarez. Eagle na tu sɛsia de biribi agu masom sɛ yɛkasa yi, foreign striker bi ɛwɔ Adakogya akye sisi a mene wo kasa yi. Wow. Aside foreigners na no ɔmo wɔ dada no. Ya, foreign striker bi ɛwɔ Adakogya akye sisi yɛ a yɛkasa yi. Ɛne sɛn? Na ɔn sɛ woka Kɔtɔkɔ list no ne adeɛ no wie, meka kyerɛ wo sɛ baako bi bɛtumi abɛka ho, baako bi bɛtumi abɛka ho. O deɛ yɛbɛwura hɔ. Ok, ti aberanteɛ no nie na ɔyɛ tiri na ɔmemi phone so yi. Okay. There is wanya videos ni. Yɛnkɔ mmra, yɛba a yɛde wo nsɛm no ɛne bɛbrɛ yɛn ahwɛfo. Nti wei ɛyɛ Ghana Premier League transfers ɛna busapanyimi wura mu a mayi kakra ɛde ama wo no. Yɛnkɔ mmra, yɛba a yɛbɛhyɛ da awura Asante Kɔtɔkɔ na yɛakɔfa deɛ firi hɔ no ɛnso ɛde toa so. Ɔnsɛm adi ka ka kyerɛw sɛ mmeranteɛ no bi wɔ, abusuapanyin, obviously wɔn ɛnyɛ part of the training. Ablɔ still ɛnrecover ti na wie yi, Joseph Ablɔ ɛnyɛ part of dwumadie no a ɛrekɔ so no. Samuel Tenedu ɛho ntɔ no, ɔnyɛ part of training no a ɛrekɔ so no. Afei Minta, Isaac Minta ɛnyɛ part of training no a ɛrekɔ so no. Ɛna Kwampoku ɛbae but ɔba late. Eti mama video bi, Kwampoku nko ano nam ɛyi no ho saa, ɔba late. Hwehwɛ sɛ wobɛhu a. Punishment jana. Ɔnyɛ bɔne biara, punishment Sɛ bɛyɛ. Sɛ ɔba late. Nti ebi a late arrival anaasɛ. Yɛn deɛ yɛhu so aba late nti na me report sɛ ɔmo start training no, ɔnka ho. Later na ɔbɛpie mu hɔ. Ah, I thought ebi a arrive late nti na ɔmo no nkɔ ɛyɛ saa. Meka sɛ ne ɛdii kan no, Players ehu wɔn nso wɔn training na ɔnka wɔn akyire na ɔbɛ arrive yɛ. But ɔba no yɛ capture no, nti this Kwame Poku, ɛbrɛ ɔno ɛba ɛbɛpie mu wɔ hɔ no, ɛne yɛ capture. So Kwame came late than team ni nyinaa, but ɔmo a ɔmo anyɛ training ni bi ɛna mabɔ so no, ɔmo a ɔmo anyɛ training ni bi no. Then maka sɛ there is one foreign player. A ɔhyɛ black a green gu so no. Yes, ɔhyɛ black green egu so na ɔ striker. Who is he? Foreign player no, mɛ ma ho asɛm nyabotrɛ. Nti there is one foreign player there, ɔyɛ striker a ɔhyɛ black, yes, ɛna ɔne ɔmo ɛyɛ training no. Asante Kɔtɔkɔ, saa foreign player no, mesɛ bɛhyɛ da ma no ho asɛm no a, ɔno ne deɛ no ɔmo afa no awie a ne sa, but yɛba bɛyɛ ne ho adwuma ɛde ama ho. Abusua panyin, Yes sir. Players nankasa a wɔnom ɛwɔ hɔ no, Zakaria Fuseni, Muhammad Kamara, Benjamin Chum, Fatal Seidu, Samba, Henry Ansu, Michael Sifa, Patrick Asiedu, Francis Akwa, Joseph Amoa, Seth Kojo, Hubert Jau, Emmanuel Entwi, Babayaya, Elvis J Balfour, Saka Dauda, Johnson Opon, Abetamoa. Nti conspicuously missing ɛyɛ goalkeeper no akɔtɔkɔ sign no from Bechem no. Okay. Ade. Aha. Goalkeeper no a Kɔtɔkɔ ɛsign from Bechem no, ohun sɛ ɔkɔ ɛyi ɛɛ ɔkɔ holidays ɛwɔ Norway, eti ne return no ɛyɛ 18th na wa making arrangement na wie ansa na ɔsign de ama Kɔtɔkɔ, and so he's been granted permission. O deɛ wura mu. Maame kɔ line no so mmra, mekɔ Adako Gyakye na Asante Kɔtɔkɔ ɔmo plan no ɛda hɔ ɛnɛ, ɛna ɔmo ɛhyɛ ɔmo pre-season ase. Adako Gyakye, Kesafo the Great Safo, ho yɛ? Abusua panyin, mpakyɛ bi abɔkɔ na nso ɛ. Nyame adom. Bɔ yɛn nkɔmmɔ, Asante Kɔtɔkɔ ɔmo arrival so far, adwuma bɛn na ɔmo adi, nneɛma te sɛn ɛwɔ first day at the pre-season ɔmo ahyɛ aseɛ no? Abusua panyin, yɛkyia ɔmo a ɔmo tie dwumadie no ɛwɔ Akoma 87.9. Sisi a meka sɛn no, training no, Kɔtɔkɔ nso atumi apɔn a players no afo baasa ɛnkyɛ ɔmo bɛsi kwan so na ɔmo ɛde ɔmo ani akyerɛ mu ɛwɔ baabi a ɔmo te no. But asa now deɛ, ɛnoma kɔɔ so kama. Players no binom antumi amba training hanom, the likes of Abolɔ nom, Kwame Poku later ana obɛpie mu aba, wantumi anyɛ training nso ɛwɔ hanom. Na biribi biara yɛ kama a sisi a meka sɛ deɛ, players mu a ɔmo nso etumi ebɛpie mu no, mehu one foreign player a ɔno nso ɛka ɔmo a ɔmo ebɛpie mu ɛwɔ training no ɛnɛ yi, ana one player ɔno nso mpanimfoɔ announce ne deɛ, but ɔno nso ɛka ɔmo a ɔmo nso ebɛpie mu hanom. Player no bi te sɛ wɔnom nso yɛ players a ɔmo nso etumi ɛba training no bi. Yɛn owura no ndin ɛde Johnson Opoku ɛka ho bi, Albert Amoa, Elvis Bafoɔ, Saka Dauda, Babayaya, Emmanuel Entwi, Seth Kwadwo, ana owura no ndin ɛde Joseph Amoa, Esiedu, Francis Akwa, Henry Ansu, Fu nso ɛwɔ hanom a ɔno nso yɛ training no bi. Samba ɛde yɛ training no bi nso wɔ hanom, ana owura no ndin ɛde Zakaria Hussein ɛne couple of other players a wɔn ɛka wɔn a wɔn nso ɛde yɛ training. Nti wei no ɛyɛ wɔn a wɔn baayɛ ɛne wɔn a wɔn nso ntumi amepie mu ɛwɔ match deɛ anaasɛ wɔn first training a edi nkan after sɛ wɔn bɔɔ ne ɛka nsɛ President Cup no ewie yɛ no. Hu new faces bi ɛwɔ hɔ, players bi wɔ hɔ sɛ ɔmo nhyɛ da nka Kɔtɔkɔ abusuakuo no ho, but ɔmo ɛba, wohu bi saa? Abusuapɛ nipa kyɛw ane, mihu player baako, no ɔyɛ attacker. Nipa dɔ no asusu sɛ ɔyɛ Congolese striker a ɔno nso abɛbɛ pie mu wɔ Kɔtɔkɔ team no mu a ɔno nso ɛka ho, ana one Ghanaian player mpanyinfoɔ anya announce de no, mate sɛ ɔno nso ɛka ho bi a ɔreyɛ training ɛnɛ. Wɔamfa ɔmo din ama yɛn anaa ɔmo ni nkɔmmɔ? Ɔmo din deɛ enya nto ntwa saa yi, ɛsan sɛ ɔmo a ɔmo bɛ pie mu ɔdodoɔ no akora nhyɛ da enim saa Congolese striker no a mɛka ne ho asɛm yi. Na after the first training no, wate players ne bi akasa, mpanyinfoɔ aka, wate kasa bi wɔ hɔ, dɛn na ɛkɔ so? Alright, hanom deɛ biribi yɛ positive, but asa na sɛ meka sɛ mate sɛ ebi a nipa aso masi anaasɛ ɔbɛnten ɛɛka biribi sɛ yi a. Ɛno deɛ menya nte biribiara saa deɛ, but biribiara no ɛyɛ positive ɛwɔ hanom a meka sɛ. Ok, monkye deɛ aka nyinaa ngu ahoma so na momfa mmerɛ yɛn, yɛbɛdi nkɔmmɔ. Kesafo the Great, mo Nyame nhyira wo. Yes, nti Asante Kotoko resume training ɛna yɛwura hɔ na Pepe. Ɔmo de youth team bus no ɛna ɛna ɛnam nɛ. Agye sɛ yɛ small bus no. Deɛ na sɛ ɔpɛm so ɔde maa youth team no ɛna ɔmo ɛde ɛbaeɛ. Youth team no nso, maame fa sɛ Hamza egu so ɛyɛ training because ɔmo kɔ akɔbɔ Cheetah Cup. Cheetah FC foɔ ɛwɔ tournament bi a yɛ ɔmo bɔ, international tournament, representatives from Nigeria, from Sierra Leone, from Mali, Niger mu nyinaa ɛba ɛbɔ bi, ti ɔmo prepare akɔ akɔbɔ saa particular cup game no. Nti abusuapanyin, wei yɛ training no na